By na Kruman, yen penifo, and do one homage, Abusum di chance of. It's a fact. Mechanical. I saw the Omocon Pepe or Moquatre, then Amazon Bico Roma, Bico Method, Bico Anglican. But the fact, and I make catch on. Why, ya at of Wusa, and you may DHD. And you are no Kuao. And you be Sabua Manon Qua person, at of Wu Piano. And you may DHD. And they are Busian Mumma said, yes, say, a Busian best solid. No more atoto niema etu ebetwa ya ewo bra busuana asore etu anamo aye hwehwemu na de ese ye de bibi twere no omde atwere anase aban no yewura mahama ne na chidifo ebe sore so atase no metu anamo na de ese omde niema twere no ma ya dai omde atwere asofo no dodo na ne ye no eputu mpanifo no off what you say adwen komhye adwuma hyehye komhye ekomo adibi no ebinom o ha akomo ndi wo ba opani ho anya broso what you say inti amani die no akọ senso bi abeto asase no di rainbow bi sin kwansan se me di akwapam atome ne no wantamu a esi da na wo so aso da dam kromo ya no ahokere ekom adifo no bebre adana abodamfo ahokere ekom fame adwene adwene enti we no manya niam you need to give them attention wase me bam do jabedi mani ija enti expected ade se wo dan na no nyama de ija tum ene bedan na ti enye yi na 777 mpadu asan akobobo box bi de esi afikira ha enti nipa woke kosuko wura mu a omo Germany nso betena ne wa class ye na omo America nso betena dam oh my god dam high fever once you be a high fever chire no otumi ho a otwen wo hu na ntwie wo hu odwan no hu akokọ wo tuko wie bi ha we have so many people more mental issue na kuruma na onwro ho a yewu so aboda bebre shentare mira from ma kwaba from na Adepa TV eso edin no ensesaye odaswa befreme hwede amaje so na enne yenye guso edi enkomo efa ye legend ya de nyina wo etutuye ye ministers omwoche a omofri mo ititu ene ye Dr. Kofi Amani ane enne ya bepie mo ewo mia kasa me papa ma de ni na bishop ho a ene ye beje na dwentwe efa papa yi wo a wo wuye ne ye na se na me wo bi koforidua ye hu from chenchire nche ene eye canopy ni niema etutubu ye ne nuane a we da ha empo ye yankasa ye president ne wife ene ekukudam nim bi bepie mu ho na ne nsuo de ehwe wo mu nyina yie pa ye nyina hwe ye kwa de ye nyamfo se twunu na eno mu no Captain Smart de nsembi abatudwa eno na mama boapi eye bishop ehoi captain say eye insam anase wua eye ye papa omani wo ye doctor no free mo no enye kwa na obi ehwetwe eye NPP for na ehwetwe ana NDC for na ehwetwe ana sabe efi aye mpa de pa ene eyi papa yi efri ho ana say de ntene say da meka no maba eye bishop Bonigas ena say amene no ebedi nkomo munim se dwumade we dwumako bi ene somasen ma me dwumade ebro kama enye wo mo enka mente ha say tap send abusia wo mo ene yemi pira wo mo somasen ne wo mo maka na ansa na no ma mentwa me ho na memfa papa mbra ne fa nkomo chichi ni na enhyehyɛ so enko bebia so physical money and put me to wrap just for me say jama in a minute in Sabakandia and then one tap send in this street. The tap the one tap and one na Abse
ase akwa biem ane said ya mekan no enne bishop e wo fie ha be no ebedi komo na wonim say bishop nso de wonye ne bishop wo ye tete bishop waye se kokromoti no san ho bopo e wa brabo ma enye yie menim se mo hu no ene nsem ankofo ka wo ye obi a wono no won kasa wo ka bibi fa ne ho a won kasa wo nemom onim ne obeye ane wonye obi asabe media na so wo kasa bebre dabi ono wo kan ya no de ato achew eno na me de papa ya asab de ne Bishop Bonigas ehofia Bishop mind papa sawa asundi enkam hey papa ma feel There's my first pa ho so ayefe and I was adom ya wotia na wotio adom na hwi grace is working grace so is nyankopon de agya udi na chi a osiesie ama won say because abroso me de minimum pa ba wo de oni me and na minimum say video we be ma mesha e be ni de pa wow yes that on sit and kwasade yo the kotobola egua na ya bie mo ayi ni hallelujah nkola na taye ni edimrika gidi me yeni oh sure and na wa sha yes ya de radias ni nyina eyese unsu wanya bia woka ama ye gyina ba bia na ye share testimony onso ye djuma de pa TV no onso be testify oh me de me kai papa bi that time na me ye BBC ne ebo me na wo ye crusade wo ho no okay onso that time na canopy na wo ho no na what put that room yes ene ye de car bi besi ho no ontimi nante okay ene o mo chasa wo de me kai pa me a me kai Safiano hwe me okay yes papa ya juju du ka say juju yeah the almost the taxi ne buy papa no ntimi nante okay and I think at that time na uye yi bi men kai ade ko de emergency na de omo ye ya so kwa all of a sudden no buy so le papa na afa ye si ye te da kuma ho ye nyira di teni se me kra me ke binti fam bonne cham say juju yes papa yo na mo kan enye juju adom ade ya de awo ye di free from na buy kan ye ho moja anti enye bibi foforo se ebi asofo bi de nsa beto me so ansa menya esa atumi no ama se ekodi obi achi na menya esa atumi no obi ho kodi obi achi ekosen se sofo na nyankopon nam sa sofo pani ne so ebi akwama no sa nwosra no na obi onso a nyame timi direct no frɛ no ayanum de bi kan se e dia woye to would any day one ko show so for be as answer na ebe program one show so for be as ya do match de ya wo me se sofo ya wo me se sofo ebra ye sheme ma me hu nkom na ma me kusku as about 16 years oh wow ya man a prophecy no wa yare tom de ne compile na sofo no share nkom se be konyi sen certain CC scandals and I be ni ho over 50 years ago wow benye sen obewu bema kola na edifo ompefi enti ma me wi school no de kosi adwuma no de konye sen enti me papa kora no na yere dada jakwete se washi oba no akutwa wo empramba ni bi empramba enya ware se e be a serious girlfriend dabi akwete se bia wo ya kola ni bema bi adada wo leja wadi wa boshabu baako nti ena na yede be piem nti a different prophecy asofo be se tare kura baako nso asofo be crusade we kurum ono nso kwala nketenkete nyina akoye nso fo na frɛ ma me frɛ nkora ni se we see na be nti no me yamwo me kura no na ka sɛm na to ho ansa na me ba ena me no ya wo menene ma asisi nyina kyese na me nipa sonko poso ye fi aboso ho pa okoye kurum ko wa pradan ye wo fie akese a abosom e wo ho ane ye onkrofo mo ko ba me o mo wo me no ma no anse mo kokko to wo me na ase to ntimi ntena ho tine ye so de me ba kura ase na once you mention adwuma no within 6 months no akwanyem ntino yinyin sen so wuyi
sa Bosha ba de e de yi ni bi. enti wode me ba kura ase na fa aboso na nkasa wo fie no omo mba bi sa konfo ne tenase ne edom frem ya ba so mo ba bi sa aboso no ensi akonfo no so aha enti omo koye bi so mo nse akwala no ya wo na ba fie ho enti na ma aboso no so omo mba bi enti omo san yi mi firi ho ena omo de me koma me ma me nua awasante achi mo bugu na mma me nua no nso no ono na mma me di na chifo wa free ono nso no okunu na be ma no nye ne ho ade enti se be ma ne ni hia ade be chene me ma honhom se be ma ne ni hia me ma me nua no ye ma me di na chifo no be ma no no ne ti no ne ti ba no nye ne ho ade ba be ma ne da na ade chene no aduan no me di bia na ya kwala ma honhom enti me honhom to be hwa me habonsi ate me ha me yensa ya tena nketenkete nti wa ya sa no ma pejam de mi kochi ekopedi nti nti o mo kwa na aboso na ka tren za kwala we o special charge on pefi nti efi no ama me ne be ma ne hie ne fi aka me nti ba sa jo mu yi me free ho tena ba sa ono so ne papa na tena che atena bro 20 years nti te sa de na ese ma me san free fi ho because kwawa prada no ma aboso ne ma ye yi wa free ho ye do akwasanti a chi mu nti ho na o mu san yi ma me fo no ma me beteno bi nchen won kokko na cheso ya di na so machine ya di obi dan o completed na ja o de mi akodem kakrakra enti me de me ye bia no me na no mo ye fi enya be 10 years 70 years omo ni mi no omo no enya omwa omo nim se we wote aha nti me bibie no am ya eya de foforo so yare na ho to se me deliver se me kasa na bibie si se na kokokra ha me nya kwanchi ni ya se me fasting me hia se me kobo mpa se me charge ansa na me ba matima yiwe no tinimu so mom nti de be ka bia no nyame nso asu na wa ye ha o mo ni mo do wona say twitwu because sorry me see e can be enti na ma o ya victim me srebo na fache se fache me tata mo say ye shisha ageni sha Jesus Christ no o ye na ma kese no Falesi for the Jew for the case we are the Ahomani Bessiba and Ejuma. I remember say one of the High Court judge be Cape Coast. Me deliver my bill 2014. To me deliver no spiritual PF anymore. No ye lady na me deliver no. Ne ma me no penny. Okay. And was say we good sister and my sister na Bank of Ghana. To a Free Bank of Ghana why useless. Wow. Man retire bra no one can say kura nim dia oye. Enti we deliver no say sister na be deliver na ene ne nua no nyina no. Wagye o manu onyam e de ama onomba. To onomba no e bia a high court judge mpanifo. E be lawyers, doctors, business ayifo. Yeah. Enti be ye ni deliverance we so ma me wase ade. Potu mbisa so was so Cape Coast. I'm saying, to decide deliverance. No, they call TV Africa. Eko yi no TV so Sunday biano past 7:30, 7:30 to 8. Yeah. Now only one funny thing. Say you call you program. No, na sa ma me no manifestify system na be deliver ni. Ne ma me nua no. A okay kosu. Sa no no nso hwe program ni bi. Na ne ma no nso hwe bi. Ti ma me ni din pie sa no. Na chese maame nso wodin wan munyam ho na kwese enu nguase no intene ba high court judge no aye sete sade ya ombe pe video o masi me court including omunua no nso a obeye sa de me de so me de mo hwe Miami matwa me program na me de court TV no mayi na sa program ye no so koso aye ni pa friend petu anamo Temen so me de so me ne hwe ntimi de me catch TV Africa for so sa program omo san repeat
until near week Sunday dia until for week no and almost so cut up pen drive and on the best shit TV that you say almost say our program na the baba no match recording no my answer be assume am pa kwasi da kudria program ya na aside abetoso tomo ti ho judge no high court judge no ti obi ne ma me ti obi na be ma ba ko and on me omunu ya ma communicate ti program ni nyina wie ye na me se wo ma me true deliverance no how out there how nu ya no ma me ma won tenance me bo hu mutuo pe te bra me tutuo ne pe ne chese program ABC ma me ne chekonyo se makoma instant chekonyo no ma me ne wi entime wa ha be week time na mun selam kurisa bia ba na nipa miensa driver ka ho fo o masie from oba ne dika te ma me ne ba na oyi na ID card so we judge high court judge na program since in TV Africa na omo ma me ne kasa fa nipa ni nipa na o kasa fa so mun nim no ayo ma me nua ketwa na ne ba na se na omo di bia wan munyam no ade e be go ma de mase omo ya so me de me court omo be siu me court sans ma go ma me de mase na yemom omo twe evidence de asimi to ma me she fridge ame da bia me kan se minye difo a me kan me ntimi improve no ene me nka se me kan se ma kiro na me improve e spirit ya timi into jimawu se me wu na e bia me yia ma obi afan papa is on the mouth mba na de ma mo bebre kese pa na ho ba ma mo obi to mo so de ye adwuma e wa diarrhea enti sanity juju ho I genuine respect so na afi enti mo asebe okay mo so mo de no ye ni ha se ye bejeje papa ani bia mu ye nim se unim former defense minister oh yeah amane Ejabo papa is wo kokumasi awentimi amedu edu ni bakro na papa wo aye wo bi a sebe even ye wo eastern region kwa no akaye sure because eastern region nke ya de aye nyaye ene papa amani na wo free se de nyina ye na yi da no bikobi ewo koforidua na senia enfama ne ade enfama na ebowo particular place a eyie no ekọ no o hwe se dia canopies ne ade tutu cars chese nnuane ne caps we nda ha we chese ehọ na me sha asese me confess o confess sesen ada yie ne ye wayi na bi se me confess ni fi se nya me ba ti erade sama ye bo ni bi ade yi ni film na me ko heaven hwe Ebiziafo. Nti na na because that they are not custom easy. And that day na soldiers for ni police for na wase no nyame hwamo. Almost so bom ho modern pa nke yin na ye be prepare. Because ye hu nyin na la for me na Joshua me cameraman wa easy. Na eno achi no papa ma me bi no gina me nchen. Asama okaye na me de to aso ansa makpa captains. Also papa ibofu enye ni wuo no wono de wo hu se wo wu ye ni bibi wo na captain so be clan na nra na esiso enu nti na baba me wo na asa atwai wono so patre say wo mane fia wo free mu no enye ni wuo no okay na enye ni wuo no wo sese ye o dey captain say so wo osofo bi na wo gini bi nkran de a wutimi ba na ase e be bisa so wono wo boa na ne kasa mu no ye nim say NPP fo na sabe ye yi na firi ho ana NDC fo na yi na firi ho ana sabe ye fie fo a ye mpa de pa e bi koso ame sabe ye pru ye esan u sha papa na ye ya ye wo ho so ye fia ade emfiri mu anse ye wa tofuwo na ye wura amane boa marade mfa de kransi ene enya ono nko a ene afoforo because we sheni pa no more fright to crowd be 6 as bisa so just one come 8 yeah nti sa wuo no asi ene ya tofuwo
na ebia na Gen Z for no maba na yɛka atɔfowu a amonte ase bro ni sɛ mysterious death ɛyɛ owu a enyo nipa no enkwa so yɛ no to ne ti ewuyi odi ne nkwa wie na ofiri ɛyɛ owu a wonanwe owu a wankra owu a wanka bi anhyim mujamono mysterious death and a pine asane yamano a esim insikwa it will both physical implication and it will both spiritual implication na aya na sane yamani sia aya busua na sore akoye nhwehwem ana se presidency sorry ekuo no owu mu amanyo ko no owu mu no ana paninu a osom no onna epege no sorry mama koye nti a wo de she free mo sa ordinary person dey untimi nsore mfo bi di hye keke na opeso koye nhwehwem so atase e confidential ebi won so no ma ye nhwehwem but wo mpeso obi anso bi ana ebede na aye secret matters na wo mpanifo nsem na sayade a wo hwe ne yewu kan na me de abesi maame apani no a na wogira nchen kan ene captain air kan me de me hu ne say me nye hwehwemu for now but as a man of God am ye hu madwuma che bro 30 years ho ha no e metima kan say sade o me ye hwehwemu ehu ba bi afiri edi ye to yi a ankasa so che no emmo owu wie ye no nke se so mo ye ne ma akande ye hu akande ye hu amamre na ye to yi na koma to ye mo okra enya na homi so okra enya na homi no odadin a ka sanfra maboni wi embo so atese na me ma example emri bi asanfra maboni wi besim na obi buafu ye ngana bibe mwan se bibi se ayie bi sin asi hwemframa atu hwe particular Justin Park ho wo hwe social media kwa hwe se ne hawa enye nyame kwa nka edan na nkasa kwa na omabobbo no wo nka kwa no so abeti matutu na no na me kire mu se me nka na ma no keke me ka free trusting ebiri biala obi bebu ana biri bi sifi I do tama ye kura na chi se ye kosie no ana ye na yia ahum kase mu odin se betima pagya no aya na abufuo bi hye baabi ye nhwa de Jonah chapter 1 verse 4 asenenso awurade man from akese bi bo wepono so setem ha na awurade buafu wasenenso kama na awurade nsuma Jonah Jonah edwane firi nanim so onko no wasenenso awurade man from akese bo epono so na mahu tui na eka ehyen no ne Jonah tim no na ebobo esenke the hyen mu fo ne nyina suroi na obi asufre ne nyame na ototo won adwadedie a ewo hyen mu gugu epono mu se ne ebeye a hyen mu beye hare nanso Yona akwahye hyen no ase baabi na wada etita manframa ne bon na eseyade ono a wadi bone no mo na eseyade etutu nyama epese shin esinke shape no by force ene nipa na one start so mu yi nyama ne bituko enwan anantwie chese boat kase alodu se ne woni mu no ba so na mframa na ebo nti mframa na eba amma keke na bibi hyekire na de ba tini nyame tumi hye sanframa no a ka ebe crash boat no na bufu tumi bi hyekire because masoma ho me se koye sa de wi mama so nko ntimi de bufu bi hia wo so atase enti say ade a papa no sa mysterious crash ni scene se family ni sore hwehwem e de ye to yi one say most times we mu no be hwe wo mu no amon sole no a amokokondodo na nhye da nya ye nsole yi bi most of the
Say nipa te se bi okura omko ebia Roman Methodist Presby Anglican enti the meme kan omo nso omo faith no ohun say totally different omo gidi empanifo no omo yetetefo no omo kosa answer omo gidi ba omo nso the doctrine no emma omo access so mbe yesa na emawi so atase sayade a oba e wo ha anka ibehu me no kase adwuma bi ba mani district ya abranti bi no Nigeria ena wanya stroke abona to ho ena busianfo ndene ba na omde na ba omde ne picture ena ba so me yen hwehwe mu to mba ya me yen hwehwe mu na me hunu se abranti en otuanamo bi enye normal stroke I will be pressure cause na dia na unini dabe omo fi omo nana no omo good wow e wo mo fi sika kokko na omo nana tese ono maame e maame e papa tese mi hu se na me kiro ono ya nana fo to so fo so atase no is can no ya defu no to good osan okuku ni nsase bebre enti no agudi en wodi sie na ba bi wodi sika na share yen wan samenti ho efie ni nyina ya samenti ho but ba bi wodi sika na share wan samenti ho odinnua en sam ho na nka kwala di san se efie esi woburu 100 years adam ya samenti dan ya wo fie wo nyina dan ne ko be se 10 bi san se ya samenti efie odan no a wo no ya samenti biem adam ne sa dan we ya samenti ye di nua na akata so ndo koto samenti so samenti no wadam tomo ya samenti no ana onana ne sama ball eno adana ya ref nti obi anso ntimi anka njwa ne se bia dabi aha tetiade no nana baako wanya 85 years sane nana baako no wanya 85 years no sane nana ne maame papa ene this kan sheho wow onana no wanya 85 years no onana ne maame papa ene this kan sheho so ntinka kwala yesa so bisan se ada ne dan no a wo fie nyina ya samenti ada ne sa dan we yen samenti ene ye dinua akatas ena ye de aye ho papa ne ye ne sesika no de ahye ho se koba se ne ho a kire no a wo yi nua no a no futufutu ho no a wo yi bi no akoton sesika san ba ne nsem a no atoto bi no asan de aka ho no akata so nti no wan samenti so ada ne wo akona wo ko samenti for nana born so nani wan fanity dabe sa wa nana baby omu sie no eben baby omu sie no na eben ya friend sen efie baby omu sie no ne ben efie nsamampom eben efie so atase na obo na hwe ho entwe wan hwe abeka se an na baye bi yeah na de ma nana no kra bo na hwe ho ne se nana no odiskan bi nso hye baabi e wo ne na obo plastic wow edan no amu o cha blog no a no tedan atakwa amedan tete atakwa amedan nti nana ne twi anwa akokọ no abi na odiskan bi so no abo plastic amadan na hwa boy no ya ho mete
Okay. Into owurawura mu kakra. Nti okosamenti dan nim. Okay. No akoda dan nim. No akoyi sika no a wogu nim. Because I come in to come here baby so say. Ono no wachi. Wachi ya no obi kira ne say saa dan we bibi wu. What you say? And one if you are going to my bar, so him the obey, and what best cementis are dying one. No, but yes, cementis will obey them. Into so what you done. Not just what you made a busa or no you could. None so this can show on one French, one amount no bueno. Chances says he can, and your no can is we. Into one is so you scam. And Penfon will be better, you cry, Mamma Abron, when you're 85 years, will be a onaka. No, Papa, I'm a man of quite one fat. Tune to me fat. Okay. When you may fear no, I walk on where you. Who would a bug? Be your one word, obey my son. And the Usha would a year. Minimum soil and a bushianaco. And now, a presidency in so minimum so for a war. Yeah. For them to mean come was him. I can't remember. By animal being a what presidency. Okay. What find to say be a spiritual father and your one chain. Yeah, and can't say, but I saw it. Yeah, to me within 10 to 15 minutes. May you should moon baby, I didn't in a friend your church. Yeah, so be no be the picture, but I saw the picture and buy. Picture keke. Picture no the buy. And one more the ashe bay. So then you be your no ankasa. Tomba and design a question back. I say, when you need passumasi, when you need pay a friend as soon as me born a dima. And I'm say, I. And I'm say, Sadan, yet Tinomo and Sansi Brawi, Embesamenti hall. Sani Pawe, a Yanagins walk or transcend. Bisan say, I didn't went to man transcend and were to a transcend. Mona nano, as soon as the Baba permanent freedom. Into a qua, Sabuan when you struck no down. Uncle Bissana, mammy, no friend of my mimi sons, a side down, and a banabessa mentimum. I didn't call no quatransad, and went to man trend and would to quatransam. Minima Bushiana that, or would name it that. But then within 10-15 minutes with this information, Tiano Mr. Papa Benedict. Now, so we met him here, Yamama. I didn't be someone. Okay. So you honor over the permission and no. Now, men no man announce why and she say. Now, maybe I'm easy Canada, the man one and me, I mean, for man, one if I say this kind of man. One that deserves a soon. Means me, you know, I'm a fussy. Now, not here, see no Jitum dear. A see. Maybe you know simple amount. Or mamma can't remember. And you to your 2. And Sansa mentioned banner. I was saying no one nanny didn't come who say. Sassy can maybe a concron, and to see can be a much our own memo. Who a good dear. It tramuja guso, Omutrani Pamuja guso, to train and tree to train you and guso a day. Berries are the memo. I didn't. Memo. Many are bosom. I want to mean many are bosom in the detail back also. Into enemy shame. I'm an Nadine commod. Nana were watching. Wow. And then, well, we put 50 years. Then there's someone quite so much to me in fact. One would young master when I fat. Now, the Anesha woman. The Anesha for no 17 and on the show, but the Anesha woman, Oman and the year. The show. But the same man, Mamma 15. Your toss 50 was one, maybe only a quality in any. Into a Murphy, into wound to mean coffer. A man to mean coffer. So far as I am no wolf here on, won't to mean coffer because all far. What they call ye dear Mukodi, and be a copam mad, the wound fee will be until or no or power body. I didn't see that were done.
aprasa ho e de amane mba na wo ye ba na nafo no kwa to so fo bisa wansa no wo kwasamenti dam se ne be abenya kwantan den wo yi sare nto obebo enti me hu so de ka se hwi ni wa me wona se sama wo ho amesimi ni bia di nkomonti ya keka so me bisa no me ye hwehwem Yesu gu ye so kwa asamado wasen samanfo kan se wani me hyina dodo ntifiri ye nchen ko yentimi no ntena ti saman wo ho I think your next topic we discuss it yem fa ye ni nya dey ehum age se wo spiritual eye and how be hu ansa obetimi ehum so atasentimi oh papa somasi bi bo ni din kura kira me mo kofa omna na no wanya 85 na ba wow oba na me se maame woni mo nipa ye friend papa somasi bi bo ni din kira wase ha ni mo mam pani abrewa kura minim no ye ono na me maame maame e papa no am so cute and I'm swimming maame asomasi bo ni din wase me so maame no sika no nipa no ya no down what is ka bi ahye e ho no o grit atakwa me dan e dan no wesim ono mbo plastic wo so o kwasamenti dan so opeso onya kwa no wate dan na adwunu wagi to na abo no nya na dia te no kasa nipa no ya reda wa jimi a stroke na afa no da ho nti nye normal stroke nti minim ba dia family no omosom ene omjidi so atase ewu aya atofuwo sa eniyema di akiri enye ono nko a o enye bi sabo amana nko a person atofuwo bia no bibi eniyema di akiri na ya busuan momu asede ese abusuan be sobe no mo atoto niyema na niyema akatade enti on say ship no for no jona na meka enframa na boy on say omkeka ne yema sim no bi sa se yenye den wase munyim ntontwene omuyi jona atotwene pe na enframa ne jai omu de yema gu akwan te enframa ne be jai na no enye pastor na yes ade enye evangelist na yes ade yen no madifo atete ne yes anyuma entu ko gina pastor bia okekese wanyama obi okro e prophet ohu ade pa ye prophet bi ohu ade pa bo ntimi ntwam okay obetima hu bi aka kire dito ontimi nso ano papa yenhwe se yehwe infamani ade e boy ya yesie na wi infamani ade no etuotwa na still na etuobetwa ya ewo bra busuana asore etu anamo aye hwehwemu na de ese ye de bi twere no de atwere anase aban no yewura mahama ne na chidifo ebe sore so atase no metu anamo na de ese de niyama twere no ma ya dai de atwere papa we bekasa MPP ni NDC katawani afani we free papa idi MPP side na untumi ensore nkasa keke otiase aya yenkasa keke ese odi adwuma no koto apampa so answer okay no wenya collect evidence nyasa wo sore na wo keka toto ayampia na utan bibi no di kwahye obi kon me menye MPP prophets na onye NDC na menye NDC prophets enti menkasam fankoto obi so a onya akoni ndifo Bible say umawunu yesu a unsu besu wi aso gu obi hu fia e de wani mu twɛn enkasam anya no kore se obi bedon ana obi disika bebro sans 7 peduasa ekom nneme nyame no de yeso de mame so atase enti se wo kasam na watoto niyama yi enye so wo ka bibia ma na favor party bi ni afro ni ama wo ka ntimi nyame hwe what am I saying? Me kasam o na ban afro ni a pain brokese no say aden we so unimi ache no ya buy 13-14 hwene ba bi wa pagya bitu o ba ye nugusu gina na so di ni dwuma se na yesi ni dimi dwuma
na aka sɛ meyɛ nneɛma abasa nka m'anim ngu ase good nti saa nneɛma wei no ɔyɛ panin no yɛmbie so abɔnten mpanimfoɔ no atete saa meyɛ ahemfo mpanimfoɔ bebree ho adwuma aman hene mekita bebree ba wohu sɛ mayɛ obi ho adwuma no mede ne video aba abɔnten da anaa mekasa mabu ne din meprotectew nti wo sɛ ɛnɛ yɛkyɛne kɔma asɔfo no mu binom a wobo ha wo ye bibi otumi bodi simeti we me na meboa no we me na meboa no we eno ye wi ana papa ye wura social media na a lack of knowledge e bodua a lack of knowledge tieni ye ni tepa bo a wo bo obi din so obi ba wo ho na we ye sin ma no eno nya no na ma wo ye du so nipa no a wa ba chance pani wodi ni sia odi mpanifo bebre bebrew opa na wontuma no expose no wa break covenant na da no mentam papa say me mayad me na me bo esimesi tese mitimi kana nkofo hu say oh yeah esimesi me na me bo ano we me na me bo ano na ye de nyame na fa so bo a so atase tie ni yo se uhu pani so hwa odane wo yere otana won so hwa pani so hwa odane wo yere oteso oba odane wo yere da bia to ani abi hu ba wa hu no ho hwa oteso oba a wotete no bedwane agyaw so atase enti ena enwuma a ye yema man yinefo ebi mu yedu ebi mu yedu obi okra na konya no obi peso oyi ne fire hu ntini yen so ese ye bona dane na je pa nti saade a wodi beto abonte abe he so atase be he akonya no kro bedi ba mu onyam ma ho ba atase akonya no obedi akonya no pepepe wo ba gi ama no ba enu nyama di enu nyama ese nkofo edema na na respect bi ni na ho yeso bon ho ban ada na wo ya de no onse de me yi san hwehwem na me ye no kokoa mu eye 10 to 15 minutes no ba wi so person me record wa me the phone be record me the be ma wan kasa personal to fa me to bon dabi me deliverance no be say normal deliverance ameya na sore dem no na me de aba internet so ye mum sa dabi you have to protect your own me you want bo ho ban and you man be wa e pia and in some basis yes and to protect nipa now guide no we are no ide otu ne ka akọ kama nimdie na say emofra na ba ebi kita dom pa but omo lack knowledge nimdie no wo fom enna obi on so enam say bia sika ba na nsem enti obi tu ne fo so aye din ma no untumi tu ne fo ko so ba bi ono apagya ne ego no adu no enti nkola ne bi o ho ma ya anointed ba omo lack tu bo so mu kasa me na no abowe na mbowe din no abowe no eno ma anya powerful so atase eno ma anya powerful na ansa na yebe sorry so no me pese onka bibi kakra enftre eye yempanifo no hweye bambo ben niema wo so ebi obi be ka say inti defense minister wan bona ho ban baby a wadru no wa mo na ho ban ana enyo pani bia ne nim sane ma no bebre won say empanifo no bebre o ho ono no hu ne se makoma sori apon me mentwi obi aho enti no ano no akwa sori 2 hours 1 hour ya pon enti no ano enye no ano Genesis 14 me kasa keke me kasa kire pa me ma evidence mira no watching tu mira me kire bi se me kasa ma no bra me kasa pa mama quotation tena emfama na aboy me ma quotation eyam fama quotation me mfa nkofo baabi me ma quotation eyam fama quotation
ɛna mekyerɛ wo deɛ ne di akyiri nti ama mframa boys na bufu efiri nyame hɔ ɛna ta mframa n'akyi tene saa mframa no kɔ ne kɔdi bɔne no so ate ase ɛna wɔka bambɔ asɛm wokenka Genesis 14 verse number 18 wɔse Salam hene Sahines Melkisedek ɛyɛ ɔsooso Nyankopɔn sɔfo na Abraham kɔɔ ne nkyɛn Abraham efiri baabi a no wɔwɔ ɛfa ne donkey tena ne so kɔ bɛɛ more than ha ne nkɔkɔ kɔɔ ne nkyɛn ɛna wɔde ne hyɛbrɛ kɔhyɛ Melkisedek nsa na Bible so ɔkɔɛ no ɔkɔmaa no afɔrebɔ na nneɛma nnwuma no wabiebie nyinaa no otua so ntutusu dudu ɛma asɔfopanin Melkisedek na wotoa so wɔse na Melkisedek bɔ mpaeɛ ma Abraham na ɔbrɛ na tamfo ase hyɛ ne nan ase nto wɔ Bible you can read Genesis 14:18 wɔse na Abraham kɔɔ sɔfopanin Melkisedek hɔ na Melkisedek wɔ sorosoro Nyankopɔn sɔfo na Abraham kotua na boadeɛ ma sɔfopanin Melkisedek na Melkisedek bɔ mpaeɛ ma Abraham na ɔbrɛ na tamfo ase ɛhyɛ ne nan ase enti ansansi Abraham bɛyɛ strong very powerful na Melkisedek ɛhyɛ n'akyi wɔnni hɔ kɛkɛ enti Abraham yɛn defeat no by na kurom ha no yɛn mpanefo no dodoɔ no ɔmo gye abosom di chance of it's a fact me kan ko na asɔre ndi ɔmo kɔ ne pɛpɛpɛ de ɔmo kɔkyerɛ ne namaso no bi kɔ Roma bi kɔ Methodist bi kɔ Anglican but the fact ɛna me ka kyerɛ no ebi kɔ Pentecost na wɔn gye bosom di sen ne nyinaa ne sɛ asɔfoɔ no dodoɔ ne ne yɛ no eputu mpanefo no off wɔte ase adwen nkɔmhyɛ adwuma hyehyɛ nkɔmhyɛ ɛkɔm a di bi no ebinom wɔ ha akɔm ndi wɔm ba ɔpɛne ho anya boro so wɔte ma se nti ama ne die no ɛkɔ asɔfoɔ mu ne die no na wɔn ho anu anyam no ɛna wɔn ho fɛleɛ no ɛni hɔ mpanimfoɔ kura yaa bi nso ɔnsɛ mpanimfoɔ no bi nante wɔn nante nso a dodoɔ no nso tumi kɔhyia wɔn asɔfo na ɛkɔhyia bi so which is which enti sɛ daleta nankasa wɔ hɔ a esi da na mi besi boy so ansa wɔde makɔ daleta ɛbrɛ kɔ a mi ba ya mi hyia o problem ni nyina no enti yɛ mpanimfoɔ no ɛnyɛ sɛ ɔmo mpɛ nyame o ɔmo pɛ nyame ɔmo do nyame ɔmo bu nyame na ɔmo gye di sɛ nyame nso wɔ hɔ ne yɛ ne su ne ban na putu bebre ne off na ade a wo bosom so am de ma sɛ mo ba wie ne sɛ de wo bosom ne sɛ wo bosom eyi hɔ a obi timi kɔse hɔ san sɛ bosom ahini ne bi didi bi akyi nti baabi awo no obi betimi akɔ more than the tesa wo no atwi afa wo so ba de omni sɛ wonya Nyankopɔn ni papa ko wɔ yɛ den a anya me ho srafo no na nya adwene no wo yusu na nye dwuma hyehyɛ a na sɛ ɔtaa wachi a ɛdin sɛ bosom tumi obi betimi de akɔnka ntimi nsi ti me de meka kyerɛ mpanifo ne sɛ mesrɛ wo entrance keke na wo yɛ ho ban mo na wo hwɛ sɔfo nso a hwehwɛ bi ne mo ɔdin a sɛ yɛ bɔ yɛ ho ban ɛne die mu ma me misa question we obi bɛka sɛ yɛ ka bɔ ho ban yɛte asɔfo no bebree na abosomfo nso ka kwan ne nipa yɛ sɛ yɛkɔ na hɔ kɔbɔ yɛ ho ban Abraham kɔ Melkisedek hɔ Bible so ɛsusu Nyankopɔn sɔfo na me Bishop Bonigas me nso no me yɛ nyame sɔfo na ɛbra me kasa ma nyame na me twe dɔm ma nyame me nyame fa mu kasa ndie me de metima aka twon sɛ hwehwɛ Nyankopɔn dinfo a ɔmo yɛ anokwafo omumu yɛ din ahemfokyi bi didi bi akyi so ate ase nyame dwuma no kɔ levels yɛ wɔne how yɛ to missile no a ebi no obi hwɛ me Cape Coast so also wɔtwe evidence na wɔde akɔyɛ court case ɛnɛ ɔbaayɛ no ebu abɔ no tia mu sɛ ma gye wo reference bo gyina Cape Coast TV hu ne instant wi
na maame bi ton wa che woni ma maame no e popular pa woni ma me bo deliverance wa da akoma e ma sa maame no na o ton wa che no o manifestifa obi mo da akoma se wa che no a wo ye no eye no ne hyeto no eye nipa toilet nipa moja and wo ton man krofo ni ma asem we oh my god wa ye popular pa ton wa che e ma be ye 2013 e be ye because we popular ni ma ye di bibio me wi no so sa ma nwe me ma won tena ase enye duane bone ense nkrofo destiny de nyame ja bo totwe ma me no we asem ya me kan obi obehwe video ebi o woni mo ma training ma cha eye obi a woni ma me no we ni more than 6 months le bon me sig me ma won tena ase enno aduane bone mfa ma nkrofo ma nse urade nche we kra fru nse within the following month within 1 month yare started say bo woman no young lady yare born one team wodi wi enti enyese me se hwehwe sofo an hwehwe sofo tra no hwehwe sofo ni modi ebi an se empanifo de de me nka se me na emmu no wodi sohwe brana best ebi ni so mu bie kwa tumi se asofo mfam kom hyemra na papa wa de anko Pacho Daddy. Na ade no be receive nko 2000 accommodating crofo etin ko chen don reba you don't need 1,000 prophets you need 1 or 2 just prophets the more thing deliverance minister obi hu no be a break nto bi ye intasable ba ne we atwam wo de akwankyra to fom trata ba kwa se empanifo bi nso aseko sa ahemie na sampanifo dodo no ano aseko sa ahemie dodo ne nkita sa tumi the main problem no so be president who problem pa because number 1 one kasa kra wa sorry a wokọ dada ampa asoro no a wokọ nso asofo mpanifu ho ye problem asofo bi nso hunu se ya na ye kasa ma ye hye nkom ntu yi esi nchen fa fofora enye yi presidency urade mo awo problem but ye would drum pempenso bia we hear winning prayer ba ko bia wo squad ne de but wo prayer bia last minute no anka how de ne ba mu a ko betima change score line ba e bia no mo dada no so mpene in terms of the day wo share intel kas man so ya hwe na che man o kitatumi man o beboa yan de o dada ne be hu se anhwe we be obeba be simi kwan obeba be katama no onyam so obeka tro se to adwuma kwa we kro anya papa because of the selfish interest by we bruni a obeka tro se bra hwe ifu enso ade na adwuma mi ye we Italian for amoba ba ebeye enhwehwemi abrofu me de me phone we kire wa we yo bruni ya bebe we Italian bruni last week na me ye na adwuma ade na bruni aba be ye nhwehwemi na wo bibiro so yi untimenya we bruni ono nso kwa wagye bibie di obi na ka kire ne se sa papa na adwuma we we Ghana ni obi agye ne kunu over 18 years be ma na dwen kura free ne yira nso me ye no ho adwuma within short time me ye no ho adwuma mine na fa telephone afre ne yira ne say wonni mo what is wrong with him ntia wa jaw mo santo mfa ne bone nche no ne se papa nye bibifo nkwa na wo ye abo me ye black Americans me ye white me ye obia so nya kono eye white ya wantitwi ya ye ne brofo mama ye frɛ pa spirit no bɛka brofo obi a spirit no bɛka igwe obi oba bɛka Spanish obi oba bɛka kasa bi sometimes spirit ntimi ba na kasa woka no yente nti e ba saa ye hwehwe obi o te kasa no na wakyerɛ wo kyerem na meka wo kyerem meka mediator saa ne record nyina ne ye deliver man pa spirit ni bi o bɛba no
no ka ye salary African countries different countries wow ye ma obia na ne nyina ye nkrofo a ye yom ho adwuma ene di sa dance na topeti enya ye nya na ye ono na topeti na nipa no hwehwe wachira kwan aha ntu ye adwuma pa eno akasa ma timi de mesre kakra nse nyame asofo yantoto ye niema yi na obuo emre adwuma ni de ye wo de awonsa beka wo hyenkom ade hyenkom emma woni behwehwe me no pani ye ma pani woni wo de fankom hye ne to ho sese ne besi ebefa ye wura so masi hu tenada woroma ontu ho anamo wo wie so vampire tell the chise wura de so person gene trance ya kasagunum ne might Elisha nka ono ana behwehwe obi na di ne wa dance e kire se yare adami wura so wo di funu we kroma nko besa yare na man nto tie dance de ono ana fa ne nkrofo fa ne convoy na okọ ne ma nchen ne ma ama na woni nti du ba bia ne threat warning adifo no bebre gifted you ba kwa mbe fa so adalete prophecy ho na di problem ba nti obi okura na ade ne no kura se na direction ko na ne buafu na ne besi asi papa na me sure problem no this will be pay telephone number memfa number papa na ansa na ye de o telephone da ben na wo ye asore ye Bible Wednesday na ansa na ye be kwa asore na January what an enkande ono ne hwan January de o se wi ase be say 2025 mental issue yanko ye ni mo mental issues yes okay yanko ye ni mental issues yanko ye me se wi ase na papa ye be say hu say wi ase na inside this month because enko for the name gugu akwa isuro nti be be say yes say oba odi jabedi nani anka so de nsuo bedi nani waso adi kan de nsuo abasa se so abese ni papa ni pa ansakra na dwe wa trans hu se enye nipa na bone ni nipa dete to ka kire no wase enam se bone koso ati nipa munti memfa nsuo nsasase na men kan tra keke be de apam besi so ebribia nsuo bi beto abetimi di disaster asasase no mema apam aye rainbow adan ho adi na besi sanso mi kwan ebra na ye mofra na sensuo muna ne rainbow pia ye sensuo ne ento aya ato ana ento aya ato no na ento sensuo muna ne mframa etu wo se rainbow pia ensuo ne ento da ento da frikiti besi ne over 6,000 years and sesanda to enyame no e de saa de wi asanka wi sensuo bi abetwa sasa me de rainbow bi sin kwansan se me de akwapam atome ne no wantamu a esi da na wo so aso da dam kromo ya no ahokere kom adifo no bebre ada na abodamfo ahokere kom fame adwene adwene enti we no nya niama. You need to give them attention. What's me bambi jabedi meni. Ija. Inti expected. This was done and no nyamadi jetumi in a bedanity. Enye. And na 777 Padre as wa kobo box bi dey see feature ha. Enti nipa woke kosuko wure mu a omo mo Germany so betena. Ne wa kranso ye ne. Omo ma America so betena. Dam. Oh my god. Dam. High fever. Once you be a high fever chire no. Otunu wa otwen wo hu nantwie wo hu odwan wo hu akokọ wo tuko wie bi ha we have so many people more mental issue na kuruma na onwro ho a yewu so aboda bebre shentare emma ne me nyina ya boboda to driver very careful because obi abeka so ehu edama kan wo di kan be kuna ata abo aben papa na we are so Wednesday bia ya Wednesday start on past 6:30 upon 12:30 and on Monday Tuesday a year bisa emergency Monday Tuesday and a Thursday Friday and a bisa emergency and obi hawa person obi how person one day say be say wuti ho person me hwehwe abrabum within 10 minutes a free die wo kwesi wa wie na ebesi wanim obaka ni nyina ebesi wa enyama na meka mefra ba ma bia na kasa sisi ene wahu nyase me na meka papa sisi
sɛ mepɛ sɛ mehwɛ w'abrabɔ no nya ko wo mehu sɛ woyɛ hwan woyɛ hwan ɛkwan bɛn so ne fa wo ɔnsoroma te sɛn ɛdeɛ na ɛbɛsi w'abrabɔ so ate aseɛ ɛdeɛ na ayɛ ma family no ɛbere bɛn na wodi bɛwu ɛdeɛ na ɛbɛsi within 10 minutes mɛwie ne sisi a ɛdeɛ na ɛbɛsi w'abrabɔ nti mefrɛ tumi odi w'akyi na mede no aba ɔbaa me ne bɛkasa sɛ na mene wo kase mɛbisa no ɔyɛ hwan ɔbɛkyerɛ me deɛ wɔyɛ bosom ɔbɛka akyerɛ me ɔbɛbɔ ne din akyerɛ me ɔyɛ fie nipa na odi w'akyi a ɔbɛbɔ ne din akyerɛ me ɔbɛka akyerɛ me ɔbɔ ne din nso wɔyɛ obi a wonim no na wakyerɛ mabisa no kwan bɛn so nti na odi w'akyi ɔbɛkyerɛ botae nti odidi w'akyi mɛbisa no w'abrabɔ deɛ adeɛ na wɔyɛ tia wo ne nyina ɔbɛka akyerɛ me ɛdeɛ adeɛ na wɔpɛ so wɔyɛ deɛ na ɛwɔ w'anim ɛwɔ w'anim bia bɛhu ɔbɛmo amɛsɛ aware wrong person ɔbɛka kyerɛ me wobɛware right person ɔbɛka kyerɛ me wayɛ afa waware ɔbɛka kyerɛ me kwan bɛfa so ɔbɛdi ɔbɛka kyerɛ me mɛbisa no yie die wɔ ha na ani ha baabi a yie die da bi ɔbɛka kyerɛ me owie obɛtumi akyerɛ me adeɛ a wɔsɛ wɔyɛ a wobɛpagya w'abrabɔ within 10 minutes bɛwie no sisi a na ne abusua wote hɔ ɛdɛ nyɛ paatɔ nyɛ yɛ fasting menka ase yɛ fasting ɛnyɛ bibia na yɛ fasting no menka ase fasting yɛ bɔne fasting so akwan wɔ hɔ ba ɛyɛ 10-15 minutes actually 15 minutes any kwan si di less than 15 minutes nti metima triple up nti e bia me ye wo adwuma obetima chaso yi ode yare ato so yare na wa ha maybe saw o yare obe e bia ye o kan it sen won so be kire sampa o wi ode nsa bebo ho yi yare na instant no ade na be yira o bo ho be yi yare I think obe last oni udunya ba ko na ba no asi ni sisi o kama ajo ampa ba so no asi ni sisi awu de okwa bisa table no ma na me yema ajo do twa camera ampa I think me hu bibi on start video no so ho no asi o was a problem ana me frɛ ana me yifre ne so spirit ne so ma information nyina akere sɛ akwa yɛ sɔfo say o kyerɛ say dwuma so yɛ ma no so confirm say papa asɛm a spirit ne kan ɛyɛ no kore fitaa ntime no wo ba enka wasɛm nkyerɛ me dito kan wasɛm nkyerɛ me amenye na akwa te sɛ ne waka kyerɛ me waka na me repeat the mouth photocopy that ɛno menye pɛsɛ me prove kyerɛ sɛ asɔfo akukudam gu so asase so ɛwɔ asase so te sɛ na ɛdɛ obi atrim so obi fake na nte saa nti me sɛ nka hwɛ nkyerɛ me ɛfa picture no yɛ booking wi a me the information hwe hɔ ma wa sɛ wobɛgye sɔfo adia na wogye wi a yɛbɛhu ne bisi ɛhɔ ne ɛbɛhu sɛ yɛwɔ asɔfo mu asɔfo nti yɛyɛ Wednesday prayers days na aka na yɛbɛgye nsi ɛno ne yɛ 1-on-1 no yɛde yɛ nhwehwɛmu no ɛna Sunday ɛyɛ anointing service na mmom no yebuku okay onso bu ho papa pe so me hu private on so bi a be hu na ye buki okay ede bia ye woni padodo a ye fa ye ma omo na ye crowd bu a bebre ye bi ntede no ye woni padodo a ye fa sanse ye adwuma na duru ba bia omo edom ye adwuma omo bre ti woni padodo a ye fa nti ye buki ya ma appointment na wo de aba nti wo abruchira umma Neso bu abrocha papa betimi aye na ade a obesan wo send o picture man keke me di gina mo 10 minutes di course bia me hu afa hey o picture keke o ye di so o picture na ya okra o picture gina ma okra watare a shege gina ma okra wow te me fo atare we keka do atare ni gina ma de me hwehwe fon bia me nya ne sisi ya wow betimi di trezi adi wachi di course bia me hu ni nyina mpaboa ijama wakra utrimi ijama wakra te me fa ho ade bia betimi de ahwehwemu no sisi in the next 10 minutes to mo amwa abrochire no fo we akita me nipa bro 2000 number no so abrochire fo nko a wasene ne picture no na me yama mba obi me kasa wase ne ba no visa no ba no university graduate UK ye no ho adwuma me yi wi na frɛ no so wow me frɛ pa me twe afrɛ no we are my you kra o meti my you kra from dia to be from sisia ha papa nyele da e ba no kra me yi no wow me yi na to me to me yi ne to ne mu a se na wo react sa na o be react se me yi ne free mu no wo ya abafan a e de ne hye ne mu to nipa no be dane abafan wow
Because Papa, you share one my shase a, o shase a chepa. So Me sa a gift. The only thing is say nkuhu fi ense no. Adom ne de nyame de betime de ama. But you need to protect the gift. When you basa unkasa anyhow, many pen do who agro. But didn't you become a woman feel? No. This is in fee. And you'll be an and you'll be an say no career. I know correct. But I may know how they respond to me. You're a different type of human being. Obi or you're very kiki. Name a reserved person. And you'll be answering my attention. But okay, Kimia pushing to the wall, no, na a yabroswa. Name my consort. I would rather say, men connaissing. Okay. The honorable chance, I mean, corner, the corners are paper, Pama. To one cast out the how to a radiating. So pushing. Okay. But I enter be pushing, me consort. Okay. Number one agenda, no, or the number besides working to me, fan and 2 level vein. Wow. Until the honorable can a child level, I made over 2. And a cousin may be a chain walk on the air, and the police station quite true. And becoming because we have about the Yami, Nama call Doko, we have a Yami, and a call CID, we have a Yami, Nama call headquarters, we have a Yami, and a call Kaswa. So I'm very distracting. Obey the cry, so. Mean to me, sad time. And now, yes, of when you're there, you pay it. You bet my car, the OPBR. But I say, oh, caught too deep. Person was say, dear, near the hole. And on a dear, now, you're dim. So, yes, when you pay only if you could have what tough row and such. But yes, will be a count, be keke. Yeah, no, I'm very answer. Now, or the neck of a quan so. No. Will be a one and need a hotel per se or sale. Pursue go in massy. They were dated to Abdul dear soul of pursue the gentle. And on their wound to me for gentle. Now, won't could it. Now, put the toe papa. Now, put the toe mamma. Some do me a very good. Now, maybe only your moon group by all respect to him. Put me boo, mammy, boo, papa. On for one year rough, non for one to form. Now, maybe those who boo me, a breakfast, my Bob Ratchens uncle of 1 year. 2 minutes, I want so maybe to be teaching lesson. Me chill, but make chill choir as if I'm going to say, man, to me or Papa, oh my amen. Take me for number 0557 93 52 60 Pacho Sambo 0557 93 52 60 and another line back I think 0248 644 776 0248 644 776. So be pemwebia ofra asofo no be receive kama na the say yema obia ya hwene amon appointment na mwebia la nyankopon betima fa so de aboa no yede de aboa nti ye chie nyankopon ma yesra so ndue magana na adepa TV so yesra nyame aso ndue de ma awade nyim mfiri muso na san samo ko ba bi na hoye troa awade mfiri tumi so nsim kwan na wonche mo kra mfiri e wo Jesus de ma amen Papa nyankopon wisha oma onim de no enye kese na abrene na wonnom no wow na yeso ye ba wajibi yesia ade wo ho abrene wo so aye febi meda for ye me do wododo me huni amenka everyday wetimi atena se tie ya Mr. Rade say wonye wakoma so ade nyina emfa mawo ade bia wo kra prehwehwe no onyankopon onyemma wate and Christmas ya ye bewura mu mesrawo ennomonsa na mfan drive hwe wapom den hu yi hwe niane agudi hwe wakasa hwe wonante hwe na hwe ne nyina na nyankopon so obedom e de abo ebuzia ene ye breninti aha ene ebebodwumade ni nyina etofa mini bishop ya de nyina Bonigas ene chichen enkoma no awonyankopon Onshaw. Na munim say ejumako bi ana esoma say mam de dwumade ni nyina ebro. Tap sent for them. Me say menya wo ma abusia.
Christmas way wo san ne ye chawade ne ye san ebo sika na homo nkanka no ye first person kra na ene wo ba ebusia wo san ne sika na promo code no use Adepa TV ene sika na no ane se wo san ne ye san che obi e de account ompewe na wo peden wo ton ade na wo pese ye mo hu dawo emfam ma wa abusia ye number no ye bie ato ho e de amount ane wo de frɛ yen na wo hu se ye bo ne de ya tutu se bam wo de frɛ keke eno ne hia na wo hu se ya bo hu dawo enso de amount ama wo hu se dwumadi no e be fa ne ntoma pa e fra edi no e de shodu Joshua enso eni gina fidie ne chi a o chinchim emma won so wonya bi ehwe wonyankopon nhwira ye nyina basane ye besan ehwe bi makwam So physical money and put me to wrap to say me send jam in a minute in Sabakandria and then one half friend. Yeah, ebusianfo bidin di na akoma pa kirewa 1. They recommended tap send amamo. And that's how for aba. O send ko fa baby a. Na ye basa. Omo rating so ye. Omo ye A1. Nti obia no do tap send. Na on say sika fa tap. Yɛbɔ hu de wo kyerɛ amansan yɛbɔ hu de wo kyerɛ Ghana for say yɛwɔ akwantu ne yɛde sika kɔfie nie me yɛn fɛmfa baabi a yɛbɛnu yɛn ho tap ɛdɛmu fuwa tap send in this astro na tap de no ana ɛkɔ Tap, and one na Piao.